Se wo hu enti yesra mo amumina munyina maka mumie nso mo ate na nyefe mumie nso otumfuo mu na nyefe akotela afo ye fada kan si wo so amefo mo fada kan si wo mfante nu tan kwada so wati ase santase babia mo fada kan si no munyina munyiji ngum ne pagya ne deche ye fa kwa ahemfie ye kwa ese akotela afo na eba no ba tuma afo na ebe yo ne ye hye agu ho ne akan so wati ase ne ese 1 2 3 wacha tinye gbogbo aba no madaworo ma munso otumfuo mu wate wote kokoso na enye fe wate ye ya kase ebe ne ebe ye fe ya no nwere o ye fa ya no nwere ya kase ebe no ebe ye ne na kire se ye kumasefo na kye se ye ni ate ye nyame ehwe ye tumi ye mane ya akono ankasa nti munsom ne enye wa nti se sa akrobofo mo ka ho wai madaworo ma mamunyim hu mfrim ka de ne ye cha kamboka kwaje mu de kamboka se munyire wo mu konfo anoche tezi Asante yene ka so chegoro we wo konfo anoche bia bra ka de obole go de wo kofori dio ko wo sunwane ka munyina maka se ye wo mu konfo anoche ka mo akwaje mu go chance aka mo de like am kwa akosa no can you like it to Mimawa kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. So where your first time any abomodia subscribe me notification is to send you anytime bia ye di video betumu no wonson sabe kan wenye bia share uhwehwia comment fa ho kire wadwen efa video no ho obusuan like video no na share emo bia so enye bi nhwe medase bebre obusuan Malinda ana kasai Malinda yeti ne nka che yie papa na se die ebusuan Malinda wo yi ni ti na ni nkire mu ode ba ne se ebusuafo no aye busy papa se no aye busy edi entia o se adwuman chese wagye aboboso wagye nyuma na aboboso na wo ye ni nyina at once because opeska mu oduro no ode abeden abeboa Otumfuo Osei Tutu the second renovation opeso ye ewo komfo anoche teaching hospital no enunti no nani abre achese adwuma no obo double se no benye ska ede abeboa Otumfuo to ma amansan nyina te se one ne ma ne de ebusua omu nyina eba abeboa na etre hon mu de chese otam hokutu wafa ho nyina ebesiesie honum apolish ho ankasa no so wo frɛ amanfo Ghanafo nyina emfa ho ne baabi a wo free emfa ho ne kasa a wo ka chese Ghana hanum de krobia so nipa etumi ba okonfo anoche hospital ebeye den ebeji ayaresa o se ne ma no wa wu bi o honum awu bi ewo different hospitals ewo Kumasi hanum na Ghanafo saa nso na nipa no ahodo bebre so maye den omabewo ewo konfo anoche teaching hospital omabeji ayaresa enyina eden ewo ho nti emfa ho ne baabi a wo free kasa wo ka munyina mumra na mumede mumeboa no Otumfuo ontumi nya den ontumi renovate konfo anoche teaching hospital no si ewie ho no kra ye nwie ye san ye den akosiesie manhia ne ewie manhia ne ekokọ alebu abusiafo Malinda ana okaseyo mumienko ne ekotie Malinda se maye busy papa maye busy di mu odene ekere sen ye nana Otumfuo Asante man ewura odi ato ne de hye odi ato yanim se yen so na sene na konfa no cheji yen so ni mu no nsiesie ho na wakokọ amanese afem wase wakokọ na dwebra wo mahu se yo no akọhye se ne apemfo sidida fom ayarefo sidida fom wo hu amanevre ne kra aho se Asante hino wate kokoso mama ena mematra wa makomidi mani ato mpanifo so ama MPs any president for egumani mu asesa to de ato yanim se yemoa no na konfanochi yemoa no ne yesiesie ho ne enye ho kama enti se me no me bodobo me bo pato pa wo pa awie anyume chese adwuma no masesa gumi ho aso ankasa
because me pesa me nko a me fa A3 me pesa me nko a adwaje mfi a mete yi me pesa me fa A3 na me tompa me yi fom ho nyina penti ho eye A3 me ho say yes mo piafo dikesi nana a penti me se me ye A3 ne me nko ama fa me nko ama fa sa eho no enti mo hu me acha mama na ehamo ye mama asmode beto yanim no ye de ose anyi oyo ne ye adwuma ne aso ye nana asane kumasefo asantefo ya so Otumfuo asane ama sabi ya ye kumase me ye ne de ani tu MPs fo ne so ene asamre mai fo ne so ene Felix president fo ne so a ye nimbegu aso Asante man na yeso ye se aye yo ye nana de ato yanim no ye beye ama maka se mo nana kan na moye mo pani na mo fa hwe me ma fa A3 me be Felicia sexy journalist any never it and so ma fadi for ye tompa no ni ye ho no ye decorate ho pa mo say ye decorate ho enti mo nyina mo peti oni enso Otumfuo ahene Otumfuo ye nso na sene wate na ye moa no ono nko anye so ntimi nye o obetimi aye beti ye bode ka ho na efe nhyira on pese obeje nhyira na agya me no mienu efiri se ho na nye ne fie ene ho na nye na busua fie eye konfo che hospital a obia ba ho bewo obia yare ne de ne ba ho enya Asantefo nkwa na ba ho ebunofo ba ho akuapemfo ba ho eba ho enfantefo agbefo enkrafo adamfo chese hwan na konfo che si si wono wonko ho what you see beto te kokos wo say ne nananom yenso na sene na enhyira ne bi nka yen ti Asante man o te kokos wo nana so ka ho bia je so pio ye nyina yen koso na na asene wate ye nyema ne nye fene nye krabehwe ye betimi ayo because ye de ye nye bidi ye betimi aye ye betimi aye konfanoche sitting hospital na sitting hospital on ye betimi aye ama na ye fe timumi nyina yen so ye mu ye se praye wi ba ku ebu beto kambo me mu ena me kan ye so Otumfuo no nko ntimi nye o but nhyira no on person no kwa beba ne so o person won so do se su buka se konfanoche me kakra komu menua ketua bi enso wate de obenye biano fako ne fanye konfanoche yi why me konfanoche ho na me wo ye friend say me ba wana wo no ketua no ho na me wo no e na me wo pani no wo Sintres hospital e na me wo Felicia o menhia yanko wo ne borga ne yanko wo ne kofrodua ne ye wo mu nyina wo Asante mem ho no sa na wo se ye wo ho na wo nananom awo ana yenye ne yie yenso Asante hinimu ne yenye ma ne nye yie ne yehu se ye Asantefo no yehu se nye ya no enye nugya ye se ayeye ye fe ni hye ne akokroduro enta Otumfuo achi wate na konfanoche yenye ma ne nye fe wate ase so be ene me bodo bro tina mo hu mi ache no na ho keka ba form social media no me ye adwuma no mafa A3 me ne me ma no ya fa A3 atonkonwa atompa kire sankasa minua kakra bi ensa yenso Otumfuo asene Asante man ye ma ne ye fe ye ma ne ye akono enu ntini ye se ye hyehye no enu ntini ye se ye hehe no efisi ye se ayeyo on fankwe ye de kan sane ye kan sa pepepe o te kokos wo sene nana ne ye te agudie so afi ne be me agudie no ahyen what you see afi ne ye be me yaketesem eni ye pre mai sam eni ye bobia ne ye bosuo na enne afi ne Otumfuo se ye ma ne hyren na MPs fo ne parliament fo ne ho ahwafo no mani ngu na o munye ye wo bese waneji edi akoto aba no koye adwuma ne fa bo a ne fanye konfanoche city hospital asade na ben munyam ama me no mienu se ebe ye
me de me yenti ma honye ha keto bi en me nua ba bi busa me say sika na asante hene say ye moa no ne fanye gie no krobofo ka ho me sister krobofo ka ho wate ye nyina nkrafo ka ho ayigbefo ka ho adafo ka ho nkrafo smafo your friend is infantifo obia ka ho was G akumasi G na da ho no no konfa no G no amafo afa ho awo no nya agro to obia ka ho wate obia ka ho nti kakra de beko bia nsa ai the American say a friend is saying ya na Asante hene wada roma de wo ka no ya som ya de be ya adwuma na Ghana akumasi esikafo no so no modoso monso na namu na bibia anye kama why yesre mu na enye fe because ye ka akumasi esikafo de a ye ka Ghana esikafo de a dodo na afri kumase ye ka Ghana esikafo asofo a dodo na afri kumase opambour ye kumase ni ebene opambour so no na ebeneza papa osu me pa ye kumase ni opani kobi ye kumase ni obofour ye kumase ni friend is saying me bre ya oba TikTok obinim o ye kumase ni kumase fo asofofo na monye sika ni nyina no munyina mo nkobo Asante hene asofofo no footballers ne so no dodo na afri kumase yesre mo madaworoma monso Asante hene nana monso na sene na yentumi nya gi nyese wontumi nya wo betumi aye na uka hu bia na yefe se wo hu kumase esikafo amagege billboard aboboso wo kwa hu amagege asase di billboard atoto so di mudi atoto so no mo odi ni wa address no madaworoma we o despite ne Kesven ne friend is esikafo no okwaku atemo we dey say ketewa bi mamo so sika Asante hene de tu we o say ka mo kasa nana yafa ye muja what you say but ye ne sanso enye yi so won si enyina ye boa ne anim ye nyam kumase be fe kumase enim kasa kumase eni ati nyina no ye na fe ne be kire ebosu what you say enti otokoko so sister krobofo ka ho why na media ka misusu say yemfa daka kosi kumase fie bia anim na ka obia odi tuma asa me na de abena jamfie a enti me na abena jamfie a ne madoso enti ne ka daka efie bia ne de daka kosi wono mo a yesi abena jamfie ama abena jamfie wonya ne ba bi kwo nyame afre no ne ma ene ne nanamo omo de anie ni akema me akwa danso a wonya ne ba bi kwo ne ma one ne ma ne nanamo omo de anie sawa hu nana yo free a wonya ne ba bi kwo ne ma ene ne nanamo omo de anie sawa hu ni abobo ne saa ni edi egu adaka nim ti kam de me hu ni se enka akwa yemfa na Asante hene wadaroma fa adaka bia kosi fie bronu bia so na aya akotiala ya wo de adaka ba akwa kosi wo na ya jeje ni edi egum swame ni ya jeje na swame fo so de egu om so adaka mu na mfati ni tamfo ajeje ni abodini we ne ma ne nanamo so ho ni aye na aye fe se wo ho de American because ya anya ne saa ye bobo bidini ye mo bidini se wo ho asikafo ne kwakotu ama ye nketo no ye de enam ni mu menyan emenyam betade ne so ye so ye timpa isu nyina ye tua bi se wo ho ye nya timpa isu nyina ye tua bi me bra pa ya nko so ono be ye ayi theater room ho me bra pa ya wo so theater room ho no ono so be ye ho nyina ode mpa ene machine ko ye ho se wo ho esi Asante hene ya beboa bet ye fada kakoso ne ye mu bodini ana de American nyansa nim nyansa wom because ya anya ne saa esikafo no de kakra bi be ko na ese ye na hiafo ne eti akira na ye ni dine no ye de ne so akata na esikafo ne de akotwi sorogu de akogyi nim se wo hu nti ko sasa krobofo ka ho wae krobofo ka ho ye nyina ye ka ho ye fam ko ye mo Otumfuo kin Solomon ye mo no ne anya because ye de ani to one piece fo ne so a ye ho be kire ye because MP fo no ne president ne kokromuti ne hia omo ye yale da ho ne ye yale samu ne mfo omo ho what I say na no kwarebu hwe ni pe wu ho kwarebu o hwe ni pe wu ho no pese afidi ase ama omo kidney no omo wu da de ande fo no adai se wo ho eti da de Otumfuo ka no mumye nyina ye wia ne abaye menhia hospital ya abaye menhia so ne de ni aba ne abaye menhia so ye ni abeti gold afanwa obidu was yes ya ye hospital ma o se glass atwa ni nyina ho ahia what na glass nko a
What as mommy anya na fe. Mommy anya na fe. What mommy anya ji ho na nya fe na. Se na otokoko so ka no. Are ho pa. Ji de ya are ho nya na o. Ji. Ya are ho nya ne. Se wo ho. Enti esra mo amuna maka mommy enso mo ate na nya fe. Mommy enso Otumfuo mu na nya fe. Ekotela afo. Ye father can see what so am for mo father can see one fantinu town kwada so. What you say? Santa say, baby, mo father can so no munyina munyiji ngum ni empagya ne decha. Ye fa kwa hemfie. Ye kwa esi akotala afo na eba no batma afo na ebe yo. Ni ehye agu ho ni akan. So what you say? Ni say 1 2 3. What you say ye bobo aba no. Madawro ma mo nso Otumfuo mu wate kokko so na enye fe wate. Ah ye yakase ebe ni ebe ye. Ye fia no nwere o. Ye fa ya no nwere. Ya kase ebe no ebe ye. Ne na kire se ye kumasefo na kire se ye ni ate. Ye o. Ye nya me ehwe. Ye tumi ye mane ya akono ankasa. Nti mo nsom ne nya wa nti se sa akrobofo mo ka ho wai. Madawro mama mo nyim ho mfrim ka de ne ye cha. Ka mboko akwaje mo de ka mbaka se mo nyine wo mu konfo anoche. Tesi Asante yene ka se wo chegod we wo konfo anoche bi abra. Ka de wo bole ga odi o wo kofori duo. Ko wo sunwane ka mo nyina maka se ye wo mu konfo anoche ka mo akwaje mo god. Chance aka mo de like am kwa kwasa no. Ka ye like to a. Edu sika twa de utase krobofo ka wo menua. Krobofo mo ka ho. Mo nyina mo nkosom ne nyema ne nya akono. Na ye konfo anoche ye wi ya sa tene ho aba mensia de ne ye wi ye nyina sa aba kwarebu abeso kwarebu ma be kwarebu ye what you say ye fie ni nto president for ne so emi ye nwu sa ye fie ni nto president for ne so ema ye ni ya kase ye ho abro what you say ye betimi aye o we can do it fantasy buka say we can do it kama me hwe comments na say uba say we can do it of course we can do it. What you say? Be ye konfanocha ma konfanocha ye krabehwe. Ye be ye menhia hospital no aye krabehwe. Ye wi ade abakwarebu, ye wi ade akoborega, be bia hospital kese onyina. Ye de sabesi ebo. Ye se kroma na ya ma na ye fe. Ye de ani to sankrofo ne so a. Sister, ye be wuwu sa because omu ni mo bi aboan o. Sa president fo ne MPs fo no. Omu ni mo bi aboaye kokromoti ne hia wo mu. Apart from no so o de kokromoti ko team so ma na kokromoti na de che na etwakro no mfa ho. What you say? Si enya ya kase asetena mu yie. What? Hospital na ye nyina ye de ya. Ye nyama ne nya akono. What? Ye nyama ne nya akoto ba, we can do it. What? Ye be ya mana ye kama wo Yesu. Na ye ta wachi what? Ya babo so ta wachi. Ye be so wasene ye mo anim hu ase. What? Ye be ye konfanoche ama konfanoche. Aye kra be hwe wi aye menhia. Ye be twa glass afa ho nyina. Ama na ye kama. Wa obusua ene ma Linda ana mote ne nka no se ne osika ye no obi anya den emra emfa ho ni baby a wofri eskafo a mufri kumase mufri Asante mo ya Asantefo mo amanya Asantefo chese kumase ya no nya Asantefo nkwa no mo ye den omoti hanom tribes ahodo na ye den eti kumase ye nti obi a anya den emeboa teku ne ne nambe de ho no ne emfa nkoboa Ebusua ahanom eye Skeleton Man TV. Misi se we your first time any abomodia. Subscribe me notification so. Click on so send your video bia ye di betumu no. Wonson sabe kan wenye bia share. Me dasi bebre.